If he's a good dear Munsamo, Ubenya, Aberabum Munsamo, Ubenya, Yamsum Munsam, Ubenya, and Iji Munsam, Ubenya, and Yumpana Kakuma, Ubenya, Yamai Muamanosam, Ubenya, or some party, Ubenya, Ubenya, Nina, Ubenya, Sompa TV, Abena Papini Su, Sompa die, Emma Kefiapa. Anopa no nsia Ghana de hye mamu nyina mu ache Sompa 106.5 kasa fidie su ni ene eye memene da mebu so me kotoni mabo so me ne de to so miensa afimpinu ene aduono enomo ensemu a ahomachi yensem twerefo ete pentenkwa eburu ahasuo a wonom saso so a wasamufo pani so owura taboaten semu eyi de editie ena mesi adwamede esomwe ensem no enianimu bi ene sei people teacher bi a wupiemu ewa afrawo a eho eno ne nabusua tie sabra me no kasa de kwatwo akwa asetena wanum so won kwatwene mu mfie polepole edu enson dian ena oyeye emunsam ebeba His Excellency John Dramani Mahama Enrada Mame fe Mame Matilda Asante Esiedu a waboni din ese onkoye second deputy governor ewo Bank of Ghana so wama no eshaye ensembi edi etri na sabdan so ena owura edubu ahen eho ensensem kwapie mu wo court enra court ese yoko omu police station ho enaja onkonkwatwene mu be se ena enson ononyafo lawyer atachia akasa ewo ho ano nsum yede eba besom wo na owura bi abamane achem se MTN fo fraud samno eyado sododo kwan wo hɔ no mu a mu betumi aye modwuma ne yie na Ghana de hye nso ye ho atoyen ye betwapo akopie mu ewo obi man so a England wanom local election no wo mo de ahyehye so akwakosisen ensempi kan yenim ho ene na no pay kwanten kro mesi adwamede esom hyane so se ensemi etwa ne ho frede sata bodam ewo adamfo pa radio no ewo Paris France abrochimemu ayiko FM 100.9 Kumase Sompa FM 93.1 Sompa FM 101.1 Takwa Sompa FM 103.3 Takrade Sompa 106.1 Techiman Sompa 98.9 Sunyane Sompa 90.7 Kuranza and afe Sompa 101.3 Ensubutu Doma afe udi koda no sonso ya demu live baby a FM stations akentira nwam no ewo no eya Sompa 106.5 FM obeti enka ewo chichini bencheye Facebook no sonso ya demu live eya Sompa 106.5 FM Accra na wodi asoso no ate enka YouTube no sonso ya biemu seboyi a obetumi ahya yen every honom ya wie ni nyina say no potokasem no na ya kutire ne brofo www.sompaonline.com your website wetumi akoho no akokenkan bi aseda enkoma Lester Company Limited wonom no de yas toothpaste yaba ene yas toothbrush wom se twusen ema osen ente Brighton 21st clinic the sciatica originator so ka ho ebi afei na nakwadwo Jesse Company Limited eden sie ne mapapa efi Electroland Ghana Limited home appliances papa wonom akache ene wo se wonya bi wonom ena asomasene ene osatanfo haksa mixture ene capsules ema minute no aduasa Abena Badu Adepa Kwofie mesom wo metwam ho ba ne adonsem no esuko free
Yatwisam no ase ede ama na enrada dwumadie bi ekoso na afeyie pa na ne nyina ne se Ghana Mampanini His Excellency John Dramani Mahama Penia Woboni Dini esa wono onkoye second deputy governor ewo Bank of Ghana no one man no so afenam no saye na osawie ye no mame Matilda Asante esiedu ena Omampanini ekasa na oche mu se ewo mu se wonom ebaye ebetena abenya kese iso no na oman Ghana said ye na esika semte no na ye not kra enso empanimfu a wobo wondin ese wo mo nkwohwe oman ye bank kese no so no wonom ebo adwuma yie pa na wose ebra obo Dr. Pandit Johnson Esiamadin eso onkoye governor no said ye na ebi mo kra etwetwe wono so owura yi aso adwuma ye obetumi aye wose owura ya ye adwuma yie pa ama no kra ne ho ye adwere no na fresh wabo eye mame Matilda Asante esiedu dinin ese onkoye second deputy governor yi wo ka kire Ghana de hye nyina se no kakra Bank of Ghana no wo mo enwuma no emu epeja kane na aja na MPP amanyokuo no ewoso no na eniema enye eyisa na sese na mpanimfu a wobubo wondin a wonmo aso adwuma nim ehwemu yie no sese ama oman Ghana yesidi no etimi apeja ni mu kakra akọ ohemu nchichemu be sebupen miensa echiripo baako eni insia a wono so wachechemu na wasese de ewupie mu ewo amansan edwaso a wonom ehwese de ye nyina yetonton yesikai eni ade no eno so ohemu nchichemu ebupen enum 5% and then His Excellency John Dramani Mahama Chemu enti mpanimfu a wode wonom akopie mu el Bank of Ghana no wose bema economy no ejina brane. It is against this backdrop that we welcome Mrs. Matilda Asante Esiedu as second deputy governor of the Bank of Ghana. Mrs. Asante Esiedu brings with her a distinguished career across banking, from corporate communications to financial inclusion. Her role as group head of retail banking at Access Bank Ghana places her at the front lines of everyday financial banking challenges and opportunities for Ghanaian households and small businesses. She also has a proven track record in stakeholder management and institutional reform. These are valuable assets to the bank as it seeks to rebuild trust, engage the public more effectively, and foster a more inclusive financial system. Mrs. Asante Esiedu, your appointment comes at a defining moment. You're joining a team tasked with not just stabilizing the economy, but transforming our financial sector to serve the Ghanaian people better. Your success will depend not only on your technical acumen, but also on your ability to communicate clearly, lead decisively, and act with integrity. But you're not alone in this task. You will work alongside capable colleagues and with the full support of this administration, which is committed to strengthening the independence and institutional viability of the central bank. Excellency John Dramani Mahama Enra Ewa Brana Mame Matilda Asante Esiedu ayaboni dine esa onkoye second deputy governor ewo Bank of Ghana no oma no esuaye ekantam dinse se adwuma ye de ehya ne nsa no betumi aye ne yie na ode aboa eye Dr. Johnson Pandit Esiama ono oye ne boss pa no na eno achi no na ye mampanini achi mu sei said ye mpanimfo ebu adwuma ewo manyi ye ba ye call ye sika korabia ebatan no wonom adwuma no eso ani pa na sem ho no said ye na dollars no ebu cedi no kufukufu no say kamia ye se dollar no eni cedi no ye ama che kakra e de ama ye eno so said ye wo kire ni semfa ye no sompa kase ento so se fama. When we assumed office, the economy we inherited was deeply distressed. Investor confidence had hit rock bottom. Inflation was soaring, the cedi had sharply depreciated, and our debt situation was precarious. The domestic debt exchange program further strained the financial system, shaking the foundations of liquidity, confidence, and stability. We recognized that this was not a time for rhetoric. It was a time for serious, disciplined, and coordinated institutional action. I'm pleased to note that under the leadership of Governor Dr. Johnson Pandit Esiama and the bank's senior management, the recovery process has begun in earnest. Inflation, while still high, is moderating. The Ghana cedi has appreciated by 3.16% on the interbank market and by nearly 5%
at the Forex Bureau market, a remarkable reversal of last year's volatility. These gains are not accidental. They are the results of careful monetary tightening, improved foreign exchange liquidity, and a better synchronization of fiscal and monetary policy frameworks. Furthermore, the staff-level agreement reached with the IMF during the fourth review of our extended credit facility program reflects growing international confidence in our reforms and in the credibility of our economic governance. Ghana Mampenini Esremu Sejata His Excellency John Dramani Mahama Enrada Openinia Obonidi Mame Matilda Santiesiedu Ese Onkonkoye Second Deputy Governor Ewo Bank of Ghana no Mano Esaya Wadi Sansem nyina etu Jasen Penimfua so far wadu amo akwehwe nyina na beboa ema omeyi Bank of Ghana no so etumi egina yie ama etumi ama cedi no so apagya ne mu kakra na ene dollar no ediesie na enra dakro na no ebusua court kwa asetena ni nyina efa eye kane opani ano no eno da National Signals Bureau no owura edubu ahen na said ye court kwa asetena na wonu hwehwe ni nsemu a ebra Attorney General Dr. Dominic Akrutinga Ayene ebo ne kwa bi se wanom ahwehwe ne nsemu no said ye nyina ye nim se ne nsemu e ba ye ese omayi aboka afi omayi japade bi akwakodi ne ho omayi sika akwakodi ne ho anegere enso epie mu bia na abrante ba akoka wo ho no na enu akoto ekwa asetena no Accra High Court na abrante ba ako a na oka ho na afi edubu ahene yere no wanu mienu de court ama Kwofie na mom oru edubu ahen na sabram no kasai wanu si eyoko emfa no enkonkosie kakra eye 7 working days na wanom emakwan na Attorney General so entimi amwie ni hwehwemu na wanom awie ye no na eye ne lawyer eyo ne nyamfo lawyer Samuel Atachia eso obekasa wasi court no said aten no ekoye no ased aye entanchia bi wasi wonte ase na isamtwerefo bi san sa denti na wasi wonte ase no wasi wonu momudie wo hu ne said court no bu asam no ankoyie wasi nipa mudi kan ekere no na mohwehwe anmu anam so o said ade na ekwan de wasi mugya no na mugya no afa ya no ne sai na mi bie mu a afa mu asan ba chi ne sai yoko wanu custody na wonkonko hye ho be 7 days na yei na ononyanfo atachia kire ni nsemu bio sei wanu mom de wane eye Attorney General Dr. Dominic Akrutinga Ayene wane ni enkitaho bia bio esan sei enkitaho aya na wane ni dibre ne bra no ebi okra na o ma record no na wane mu de akogina so akobokọ adu entintwa no pano enu ane so odwade a ne hompai opoku mfa ne nku ebra lawyer Samuel Atachia ekasa no Sompa kase etwe bi gu humaso. Yeah, it's a long winding matter, but we are out of the woods for now, and we'll see how we soldier on. How confident are you come 13th of May? Well, there's a storm in the teacup. Somebody is trying to pretend that when you incarcerate Abena Badu Adepa, you solve the IMF problem. The judge was doing what they call a balancing act. It's not on the strength of what the Attorney General has. On the fact that you don't have to toy also with the liberty of the individual. So what the Attorney General wanted, the guy said no, it's too long. So just use 7 days and whatever you think is residual to whatever you've done, and then come before me. But you see, this undermines totally what they are touting in the press, that they've gotten all the evidence against them and they should even come for plea bargaining. This is a lottery of a trial. That we should all look at it from the perspective of the razzmatazz and the theatrics. This is a very painful somersault for the Attorney General. You say, I want more time. A man has been arrested 20th of March and he got bail. Lawyer Samuel Atachia a lawyer near wono ojremo edi owura kwabena edubu ahenesam edi amana enra Accra High Court kwa asetena wanom se yoko wanu custody neja yamfa no enkwahye enefua no parepare enson na nyakopon ya adomu akoto ni ma mbosumya yomi ne de toso edu emiensa 13th May wanom besan so edina begina mu bio na ya hwede eno so ebefri ho aba na yetonsam no eso ewonsam foforo mo hye no so se yedemu live ewo Facebook no so Sompa 106.5Fm Accra na wadwene yen Facebook no so na wa share na wo de wadwen channel so atubo ede amaye enkofukuo bi na wonom ekasai
wamo ese wanum akaka wam ha bomu firi MPP amanyoko ni mo na wanum ene nsɛmtwerɛfoɔ atwetwe nkɔmmɔ na ɔpani kɛseɛ a wɔno etua wanum ano ene nsɛmtwerɛfoɔ ɛkasa yɛ ɛyɛ nana nyako ɛyɛ titinani ɛde ma PhD Ghana First Association na enipa bɛsɛ waha ene aduoson enum 175 wɔn nyinaa afiri sɛ wɔn firi MPP amanyoko mu na wɔn yɛ asapon a wɔn di yɛ sanhyɛmudie nyinaa ene sɛ wɔn hwehwɛ MPP amanyoko nim mpanimfo a wɔn daadaa no a wɔn karikari wɔn ahwɛ na sa enipa bɛsɛ waha ne aduoson enum yi ɛsɛ wɔn ho yɛ sɛ 2028 hwan ɛna ne mu bɛyɛ duro hwan ɛna ne nsɛm bɛtɔ Ghana fo asom na MPP amanyoko no wɔn ɛde na basa flag bearer na Ghana fo akɔkɔtɔ ne so aba wɔn nso wɔn hwehwɛ mu ano ɛyɛ ɛnkane ase central mra hyɛ bedwani a 2024 okɔ gyina mu ɛwɔ flag bearer ship ne mu ɛwɔ MPP amanyoko mu a yanto alpha mana ɛnam so ɛma Dr. Haji Mahmoud Bawumia ewi ni yei wɔn nso onyanfo Kennedy ɔhene akompɛpɛ Japan wɔn ɛna wɔn hwehwɛ mu a wɔn ahu sɛ wɔsɛ fatase 2028 wɔdi MPP amanyoko nanim ɛkɔsa no na ɛbra yananyako ɛra wɔn odi sɛ kɔ yanim ɛkasa yɛ no sompa kaseɛ ɛnto sese fama Ghana first iko no botai ne say Ghana de ni amayoko bi echi ana say assurance bi na mum ne nipa no ne ye ene ne kasa ene ne bodem bo a obo o man ansana yetu na yetu ya campaign am na ye hwe no botai di na say Canada kompo ko Japan ena o ni so adu hu a say obetuni abeje o man no aye o man ni because ye president say ba ye nyina we say ye betu galamsi ase oba ya na odi ho abegule but ye hu ni say Canada nko ni nipa o kan ela wo hwe president abani na nso a obie no a obie company ansana obedi president but Kennedy why pro nipa 7,000 ebro but ye hwe e kwan ofa so wo hwe ayale wo bo hospitals any ade ni na kan any individuals a omo wo man ni enye MPP party nko NDC ni CPP fo ina no obo nti eko no hu se nipa we ne ye de ne ba oman mu a ye ho betoye that's why eko we ye be hia wa na se ye be mo obi a te se Kennedy akompla kupe na ye obi a wo se ye tu abama no Ekasawie ye no nyako awo no oye titinani edema PhD Ghana First Association yi ekasawie ye no opani baako awo no so upiemo ewo atoye emantemu akane no na ono ene wo churcho edema MPP amanyoko no ewo atoye emantemu Owura Charles Bisiu wono so eka ekuo yi hu bi a na wonom nyina dodo eyese 175 na Owura Charles Bisiu so ene semtwerɛfoɔ ɛkasa yɛ wɔno so kyerɛ n'ani so ade hunu sɛdeɛ wɔno so ehunu onwanyamfo Kennedy wɔhene akomprɛko Japan mu a ɛno nti wɔnom nyinaa ka wɔn ho abomu a sese ne dia wɔn ahyase yɛ rally ɛde ma no sɛ Nyankopɔn yɛ adomu a 2028 wɔno ɛna wɔn susu sɛ MPP amanyoko no wɔn de ne kɔsa ɛbɛyɛ yie na ɛbra Owura Charles Bisiu ɛkasa no no wɔsehwɛ wɔn wɔ Ken ladies o afei wɔn wɔ Ken gents wɔnom ɛwɔ Ken grandma ɛne grandpa fo nyinaa ka ho na kyese kuo no wɔn ahyɛda ɛna wɔn aka wɔn ho abomu wɔn ewieyɛ wɔn ate youthfoɔ wɔn ate mmerewa ɛne nkɔkoradeɛ wɔn wieyɛ sɛdeɛ mmerante a wɔn so ebetumi agyina n'akyibran no wɔn nyinaa akyekye mu na sɛdeɛ nsɛmtwerɛfoɔ Yamani Boni Eric Anan a wɔto nkra efiri mfimfini mantamu ɛsom yɛn brɛ ne bra no wɔn mpanimfoɔ atwetwe nkɔmɔ a Owura Charles Bisiu enso edina no disem kakra etudwa na ne nyina ne se na okyekye mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobia ɛbɛte aseɛ ɛnyɛ saa obi bɛka se ane ɛna nipa bɛsa ha ɛne aduoson enum 175 a mu nyina na mosiɛ sɛ mufri MPP amanyokom a makali kedi mpanimfo ne nyina da hwɛ ehunu sɛ onanyafo Kennedy ɔhene akomprɛko Japan yi wono ene betimi ene mo akosenti mo nyina mo kasa kyerɛ Ghana de hye nyina no wono so kyerɛ nani so ade hunu sɛde ɛbɛya obi nkɔfa ne kyirimuka ɛmo obi nkasa ane ɛno no Charles Bisiu Krampo efi sɛ opia yi yɛde ne yɛ secretary ɛwɔ MPP amanyoko mu atoyɛ mantam kura no asɛde na wɔyɛ yɛ ne nneɛma bi mo ahunu so ne de ɛkeka ho wɔto ne bo ɛkyerɛkyerɛ nsɛmu paa ɛkyerɛ Eric Anan a wono tonkra efiri mfimfini mantamu esom yen na sa ne nsem kan yemu no
bra na eja wonu chirechiremu akosi se 2024 ebra onyonyafo Kennedy Japan ekwagina mu bi na wo mu nyina se na wo mu nesuade kunu ne se ekwanu ne bawi ni nanka wano etimi etu franka no ede ama amanyoko no na wanu kan ya kosi ase se senkononyafo Kennedy ohene akompra kwa Japan wano enanka delegate no eto ma no ema 2024 no wotimi etu franka ama amanyoko na enkanye ne se na thank you to yi adane brody wanom we pretu we so na we apratu we so yi enkasa brenka MPP amanyoko na edi wo menju se empanifo a wanom ebe etimi breki 80 no nyonyafo Charles Bisiu ensem kan ye mo no Sompa kase ento aso sei enfamo abusia yento asam no eso ewo ensam foforo mu a nansem ho no ebeto omontene se upie mu ewo mantambe se mienu ana mfimfini mantamu eka ho atoya mantamu na eka ho na ni nyina efa kwala yade yi na sa yade yi empanifo chese efin kafin ene deba enti no sabra mi no kasa yi empanifo ene nchini ni achocho wura wanem wa mia pi na ena ehwe se omobo omho ban efri sa yade yi ho enti upie mu ewo Doma Central no said the empanifo aye no ni wo mukeka wo mu nyina ebomu na presiding member edema eye Doma Central Municipal Assembly no eye ononyafo Adama Yeboa na wodi empanifo anim ema wonum prapra yetete gotamu wonum wie yententan ade a wonum tete ye na nya asam ketwa na wie ye no eno so obekasa na ne kasa yemu no eno de tu dwa se kame ye se adehye a wonum ewo Doma montene so no wanum ehye danes wo mu ye fio se fino efrihin ne begu montene so wadadwene ho a wonte ase wo se osagefo osiade yo Dr. Abena Badu a wotoso mienu ohimpopro yankasa tia ne chacha mu ebegina cleaner pesticide mu ebetete gwatam bedodo montene na enti no adehye am Doma enti eye mofa na enti nsabre yi de opani kase a wo ye presiding member e Doma Central Municipal Assembly no akasa wa kire mu sei said the wanum atiti eye gatama prapra mountain so no wo mo hwe na cleanliness no enti mi mfa ntampemfra e won potempo ensemi wani amani boni na yaw amankwa e na twetwen ye sei e na koi Tadi yina yo Doma ha yini so sajo for doctor ono ankasa kroni yene dia no afasi no so sa apomudin no onfo ni agro no so hwe kwana ofa so no ye nyuma ono ankasa sisi no prapra no sese wura me de bi hu a Doma afo de bi hu an se be ne ni age me ankasa no boda me boda me hu na me wura ho ya ankasa be wura aguye ye mfakira na se patamu na ye jai ama ye kro wura tibeke sara ankasa abesese wura na maye ni ye ni age ye boy ensem sa ayade na ya ankasa so ye wura de gu wono so no ye de afa ho amenhu se wura no omre kese eno nti ema enne so be ha yemfanya ahonidie hu sensie sonkon eno no be hu a ya chiche mo moda so pa o ya na nkwane so ara me fa so chema be ye nsia ba kono wo kwane so yi ni aka ho aboma ahonidie ho adwuma no ye sensie de kama pa no enti de meka cha do mama no nyina ni se ene de kwan so se wo fie ana wo patamu ne se wo ye wura ya nhwe se wo do ogu ama osagefo ana sa doctor aba besesa se ye kan ye ho bom na wura obeye bia no wa ankasa osesa obi wo ha na oye store wo ye cold store ton koko oton aduane kwana ho wa behwe no na kwana no ankasa no wura gata ho no we se wura no aye no ana se fi aye gata no ma no de aduane nsi won woton abra usisi ho ansa na wa ye adwuma obrebo ti mesre se do mama ne yanka mom niam ahonidie na ye na afasi ho so no ye be shenkina na wie peye ne so yare amaye so Openia wakasa ye eye presiding member ya wono osma de share wonom ewo Doma Central Municipal Assembly no ewo Doma ahinkro ora Adama Yeboa ononyamfo ena onesem twerefo ya mane boni na ya amankwa a wotonkra efri Doma ne potem som yen ena ja one yen ekasa ya wacheche munti said the Bible kra se efin enye nipadua ne kra ye efin a ubọ mpa ye kra na nyankopon ase na won sha dante ne papa bi asenti ye hwe ne ani ehuni a wonom de clean up exercise share so yi wo ensam foforo mu no upie mu ewo adehye a wonom ewo eye kroyo a sese ne de opani a ye bo ni dini ese menchini aban krache ewo kroyo eye owura Paul afote kwei na MC a ye bo wo mu di nyina no ekame ye se we pa ena eye assembly members ni nyina akohye aye no wo matimi agina 200% baabi ohwa no abekwa na nipa ba ko bi
ate aba na firi so baabu anipa nan na ate firi so we de wanum si wo munyina da unanimously wo mo ato aba no de ama ne sanse wo mani agye ne ho na ebra owura Paul afote kwei ekasa no eno de na ni tuade hunu bonfete mienu tudwa wo se ba no empotem ho no mo a wose mmabunu enya adwuma anye eno da na koma so pa se wa ba ya MC yi obehwe se mmabunu benya adwuma ni bi aye afei so omo akwan no atete apro ayete se kontibe eno so obehwe se mpanimfo ebetimi aba won sra be mo abaya akwan no de ama wonom ebra nsamtwafo na etwe nkomo no Paul afote kwei ne nsam eni the state of our youth is one of the issues is unemployment. As far as the vision, I'll be able to say, basically in line with the process of the president, there is a vision to reset Ghana through provision of jobs, creating prosperity for the people. Generally, that's all I'm going to do. Mesni aban kroche ya yebo ne dini ese wono onkosoma de hye a wonom ewo krowo eye onwanyafo Paul afotekwei ena onesemtwerefo ekasa ye na ebra wonom tu aba ne nyina awie ya ye ma ne nsaso ese wono wadi nkunim esansa assembly members ni nyina aye pepenso anankro eto aba no edema no na Greater Accra Regional Minister ma Melinda Okuru also ekopie dwumadie no asie bi aja mrahye bedwani a wono so esomade hye a wonom ekrowo Mami Agnes na Momolati enso kopie bi a ono so adna ne disem etu dwa owura yi MC new MC kura gentleman who share Facebook no so a boss edi ne phone ni na atoso okasa ya wono so kire nani so e kire empanimfo yi abusua Sompa 106.5 FM kasa fidie so na wutie no sia brem kase memneda anopai na yenyina ye nimse na sense de MTN fo wonom services no etie no obia yetimi dibidi obia wo mu didi ahiafo wo mu didi asikafo mere wan kokora wo ho no mu abehu ane se wo bia frɛ wo se ameya transaction bi na amese ma ya run transaction ti abedi phone so enti no mesro send ma de ma me kamia ye se MTN wonum nko a na sade ne mpempi na ya na ejina won so se Ghana fo kasa se wo ma belewu MTN fo ya bre yenyina ya ka ho de said the amount for your mobile money no so ye sika ye ni na ye ho so no ha adwene ye sam kyerefo ene Ghana de check obi tu riska bi wa na yi udu wa unti asense ni ye hu de na me bom adwen kyerɛ na me kombe bi wa seniska atu ma kansum ti me fama me so obi a unfeska ento ma kansum ti ni kwa sɛ me di bi side edema it about kwa me ka so pan for be konfunti esa munya kapɛ na wa de wakatin phone no ko edi hu abre pa because wo hanuma no obi afrɛ na ye mobile money abesi u phone so ndi fama de ma me obeso wo code no na hwe sika wo so nyina ya tweko esa na wo yam hyehyɛw eze kra ndimi fa sika kra and your phone so bi because the omo ya na yesuro omo ti frɛ na ma ye sika besi phone so na ye see one ba ma broko la me ye see ye me ti wa me nti ase ndimi de edi hu kase pa na abre ndi omo hwe no munye ho omo betima ye bia be say MTN for no omo nim hu bi because obi timi be fa phone usika wo so enso phone unsan ka bi mo enu achi no na openi kesi a wono no eba no cyber security mu sensemu a wakwada de mu yie pa eye Owura Samuel Adomako wɔkyerɛ na adwen ekyire mu sɛ ayi MTN adwumaku no wɔn betimi ayɛ ho bibi pa enso asɛ de wɔn abɔ mi fiteduku no wɔsɛ MTN fo betimi generate 6-digit unique code bi ede ama wo customers sa code no ebetumi aboa ama nya afi na obi koye mobile money ni ye bisa ne number wose number na ukoye mobile money na ya wo bobo ni ebusa na 024466 no ai obi gina chen kra wetimi peke wo number no na nipa na hyase na opekwan bi so ede abedu piu eno so ne sem wo kire mu no sei ene koye Mr. Nyama Baku maybe MTN as a company, this to me, I get, I'm almost not home. Begin saying, your phone number now, almost the year, Adia Bonita has a unique identity. Yeah, there's any scam will be, I know the SMS now will be 18 chance will be sending scam. Making a group and so also almost society. Now, almost you idea a unique number, at least 6-digit unique number, Omanga Sabin. Now, almost Yamu Pia, that number will every 3 months piano.
almost 200. And every 6 months, almost 200. Almost almost 10 years, and I use mobile money. And it will be a fraudster. Not only man or my number corner. On me, my number, let's go get a home on a number to me. That's why, because all my number only fraud because numbers make every kind of my year project and answer my program. Number the number to make players up. Ne krokromo no Ora Samuel Adomako eche na dwibio ewo eye Ghana card nsensemu se Ghana card ne de enkebeboa yen pa sanse ukoye bibia sese no wanum de bibia egu Ghana card ne so enso no adenti na ekura Ghana card pa susu yampa nso ukwa kwaye eye mobile money a yasanso se bobo wo number anase bobo pin anase bobo we enti no sabre yampanimfo se wo mo de re-registration ebeboa ne mom wanum ebeye re-registration no wo mo hwese bibia betimi alinki to ye Ghana card no na fe yahwe ede afri ho anya sa de bia fi bia ye besanso aye re-registration no so say eno kire ne nsemu fire. Yes, obviously they register the crime and in that so the register chilo di boni na about the chimney. It's not but any idea Ghana card and can buy any sound of solo boss and for consorting stakeholders or consorting or more and about your almost oh okay now any advice about so be TV or no it sounds so pet man the calculus not for the corporate sound for no to cut for Ghana card they go now can I say calculus they sound NIA can be a biometric now me register the Ghana card maybe before my share I didn't who find say self-post no call NIE no more just that day say even do with you and then board they said them crana omo dia no another couple can no go mu boboa and for me just that but obia na dey say TT no because fire na minister regional so or ya dey na say here obagiri wanya ade ne say dem ayen paso because oye ya cry the TT grad akon no trusted a fair snake and it's never say I say registration never pro by Ghana card na ngasan I compromise so many person for the boy assistance and you ma we na dia hey Ghana card yen san yin na sa ye better do registration ye better be plan the Openi okasa ye eye Ora Samuel Adomako cyber security expert and ono so ato ne bo achechwe mu sedie ebetumi aboa yen ama yen nyina ye ho ato yen yama ne bo Badu Adepa na wone no twetwe sankomo ya wato bi ema ne yen na ebusua ye ko akopie mu ewo frau emantamu Ora bi a wo ye people teacher ni finshi ya be se aduasa ensia 36 years ne din Edward Akuzi na boni a wadi asese no courtu akwa asetena denu circuit court akwa asetena wanom ama ni finshi ano polepole edu enson ese one aban enkokonhye ne nyina ne se onu ankasa sebisebio na sene mu ba a woto ne bo ewo no abaye enya finshi ano edu enson na wono so watimi atina ya sidonko ese ya rahusemi na wanum chiremu say wane ne bayi enete esanse one ne yere entibio wanom ejai na ne ba abaya wanya finhia no edunsunye wane natena fitimofremu am na ofosuo bosomi etwamu ne da na etoso aduonu emienu ana akwada no eserese wokosra ne maame kakra no waba na akwada no koye no wantumi ama meduru enti na de chenye na akwada no ebaye na chese obaye no ade enti na akwa maame ho kwada ye ne ade enti asede obo ne hanya batabi na akwada no susuro hu ya ne se papa yi ate ahye ne so a akatim akapan anso hwa ofosuo busumi na oyesa no na chese aso ni dem enti no wasanso si subio eye ya akwada na ntimi ansomu a okobo maame ama ne enti upiemu denu security court a kwatu no ekwa asetena enrada na wonom hye papa ye nim dini ebisa ne se aso ade a woye yeyi wudi fo na wudi bem wose wodi fo waje ne fom so atum enti de waje ne fom so atum dia wani aban enkokonhye sa kwada no 17 years enti ne wonsu kom 17 years na se wokom wie na se wo ba ekire ya unkoye sebi abonefo semsa eno so free ho eba no ye kwakwawie kase no ewo eye England abrochimemu ye nyina nim se one of the wamo local election share so na sa election ya wam de share so so yi ene ekuo no mako emiensa na wonom ekogina mu a eja wamoto wamoso aba se nyakopon eye adomo a 2029 de obewi ne no na chese wakogina mu bie na wonom so yato wonom so aba na de obewi ne no waba abeye penini ewo eye England mpotem na Nigel Fragiles wano na reform no
woda reform no ano wodi wo mo anim enti na reform eye baako afei Democrats eye baako ena wonom so agina mu na sede aba no ekoye eni Nigel Fragiles wonom ena wotimi enya abanimu maako 677 na wonom sisa 677 no uhwe seat yahodo a wotumi eje ya eye 1600 seats ena wojeye a wonom akyeremu se sede ade no ekoye eye akra age eye mienu adadafo mienu a wonom ewo dada no ensem sanse reform fo no wonom eba ye nkyei enso otimi akenya ne ho pa akrim aya kese ni mienu ede agufom na wone ensem twerefo ekasa ya wokyeremu se wadan panimfo nyina ase enti ni sese ne Nyankopon aya adomo a 2029 wonom abatu a wo mo beto ni general election no wogina mu paasa belaba afenso wonom ehwe anim se Nyankopon aya adomo a enema beto oto akwamu na wo mo etimi edi nema gu akwamu se de be yo mo campaign ahodo a won be ye no ni nyina ebetumi akoyi na se de ne nsem ekoya wachire ni nsem se wono kura no parties mienu a no wo ka ne ho yi a wono otimi eti wo mo musa no aya ne nwanwa pa esanse wotimi ehun se de na Democratic foi ye wo mo niam no wo mo nim se eja wo mo anu wo mo anti enka bi bia betimi akoye di ama wo mo enso wo hwe hase yi a wachirem ese woda ne party fo a wonom etoma ni nyina ase afi ade hye a wo mo so etoma no woda obi ase na mom se de wo ya young man no na nani so ade hunu no eso ni nti no wo gidi se 2029 no so otimi agina mu na sa ade hye toma na obetumi aboa no so de free England and so abrochimemo eba no ebusuan ensemu a yede so mu yi yemuni ko mu se epon na de yede so mu bi NSA Ghana Mampani His Excellency John Dramani Mahama Mame Awobonedi Mame Matilda Asante Asiedu se wono wonkoye second deputy governor Bank of Ghana no enra waso afene mo hyan yo Mampani kasa asese empanimfo ni nyina ebo adwuma enti na be kaka Bank of Ghana bibia be koyi ahyase kora ekoyi anesa enipa be se waha ene aduoson enum 175 people a wo mu nyina se wo mu free MPP amanyukom o makom ho bom eso wo mahwehwe mu ahu se opani a 2028 wo se MPP amanyuko no ede ne ko ema okotu franka ayene nyafo Kennedy akompreko Japan eno so munsem esomo na opiemu awodoma hinkro nso a presiding member a wodoma central Papa Adama Yabua wono so akasa afa honidie ho a wochie mu se empotam ho ekame asa honidie no ewo fom nam so ma clean up exercise omo ye no osajefo osi ade yo Dr. Abena Badu Otosumi no wono aso begina mu bia wo mo prapra monten so ayi bibia comment wo mo hye na ahonidie mapanso efa ntampa efra owura dubu ahenso na yoko yade na kwatwene mu mfinhia no enafua no mako enson ese wonko na atoni general so entimi hwehwe nsem ne mo enkosi ensemi etwa gui adamfo pa radio no El Paris France abrochimemu afei ayiko FM 100.9 Kumasi Sompa FM 93.1 Kumasi Sompa 101.1 Takwa Sompa 103.3 Takrade Sompa 106.1 Tachiman Sompa 98.9 Sonyane Sompa 90.7 Kranza and afei Sompa 101.3 so ebutu do ma wonum nyina afa kase etopite ye ma wote ye kafi achichi no benche ye odi koda no so Sompa 106.5 wote ye kan efi so Facebook Sompa FM live wo hwe ye afa YouTube no so Sompa also Osheye website ni www.sompaonline.com ko ho ne mai ne ko kenkan ensem ne bi poto kasemu brofo na no pe wo betwi usia Leicester Company Limited wo mo no mo de Yas toothpaste and Yas toothbrush abadwa so wase twi usia apase papa Kumase and afi Accra ba bia ye ton toothpaste ni toothbrush bia ukwa oseme pe yazidie no ebi Kumase fo no betumi afre Leicester Company Limited 0501 390-338 and I say Accra no so 0501 619
588 na mo afre Leicester Company Limited no mama mo Yas toothpaste and Yas toothbrush no ebi 21st clinic se wasaya de bia ebi abusua na sciatica ne pa and ye mu expert ye mu the sciatica pacesetter ye mu originator the sciatica commandant entine sound to asia na aya na brane brano na ye oya me patro brane ntu asia fama o enkrobata no doso akra ha se tantra hero na about to be hunyen afa kaso akoma se sunya na techema no kranza takwa de brekum goso oboase ubehuyen yato apete 0543 311 0540 311 Electroland Ghana Home Appliances papa efie eneho mipacho uwatachimana yani backsword enedin hwene mu TV upe fridge afa niam bi yusho nyama hodi bia no for 0245 949 495 na yanyoso aksa mixture eye osa tamfono no ene ne capsules mpacho ya no apebi osa ene ye onko ade a ukwa ose upe aksa mixture ene ne capsules no ebi bia yeto adrobia obenya bi 0240 238 310 0240 238 310 na osatanfo so empenifo no enyo so ebusua Abena Badu Adepa Kwofie me ena meje brani adaje esomu makrao adase Opue ya wampuo ni kwao Odie ni jie ni mkansha Abera bomu wa futu Nyamsumu wa nidaso